Awurade wo na tumi ne ahoɔden ne kɛseɛ ɛyɛ wo dea. Hyira wo ni bebree sɛ wo ni Nyankopɔn. Awurade mmara yɛahyia mu na wonam adom nso ɛbɛyi wo ho adi akyerɛ. Awurade yɛsrɛ ma w'asɛm yi anya asomdwie ne nkwama yɛn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Awurade pa ebɛtumi abɔ bra pa ɛwɔ wiase ase di ahyɛ w'animuonyam. Yɛda wo ase w'adom kɛseɛ yi nti. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase bebree sɛ Nyankopɔn nso ayɛ yɛ ade bebree. Na ɛnɛ ebesua ɔbrɛ mu nsɛm a nsusu sɛ ɛbɛboa yɛ bebree na afei nso ɛbɛma yɛ abɛn Nyankopɔn na ɛbɛma yɛde yɛn ho nso ato Nyankopɔn so na deɛ ahoteɛ bebree no ara nso ɛbɛbrɛ yɛ. Na ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛsua bi kakra ɛfa abufuo ho. Ɛmɛ sɛ yɛntumi nkonya abufuo. Biribi a yɛyɛ biara na deɛ ɛmɛ sɛ yɛgya abufuo akyire di a ɛmɛ sɛ ɛmmoa nti na yɛnsiesie wɔn na yɛhu adeɛ ɛbɛ ne sɛ abufuo sɛdeɛ ebi a ɛteɛ ɛwɔ Awurade anim. Because ɛne nipa na ɛte ɛwɔ wiase wei mu na nipa fom yɛn nso yɛtumi fom nipa. Odum ebi nipa yɛ adeɛ na yɛ ya ne yɛbu afu ne bi yɛkukutu yɛni ne bi yɛyɛ tum na ɛbɛnya sɛ yɛtumi hunu ɛwɔ Awurade anim sɛdeɛ Nyankopɔn si fa abufuo. Na ɛnam bɛ sɛ nɛ obiara esiesie ne ho na ɛboa yɛn because wei yɛ ɔbrɛ mu asɛm ɛfa obiara ho wɔ wiase. Obi a ɔbɛtena asase wei so biara ne deɛ abufuo ho asɛm deɛ ɛbɛhia sɛ otie na sɛ abufuo ɛyɛ bɔne na sɛ ɛntene Onyankopɔn anim di a na afei yɛfiri aseɛ ɛde yɛn nsa gu yɛn ti na afei yɛabɔ mpaeɛ ne bena kɛseɛ. Na mmom sɛ ebia na emu bi nyɛ bɔne deɛ a na bɛbɛ Nyankopɔn mmom ɛɛtom yɛn no a ɛgya na ɔno n'anim no ɛnyɛ bɔne no na yɛde ho aseda nso ama no. Ɛno nti yɛbɛnya sɛ yɛtie ho asɛm yie. Abufuo ebi yɛ obisa me sɛ nti abrɛ biara na abufuo ɛyɛ bɔne anaa sɛ abufuo nti ɛyɛ bɔne ɛwɔ baabiara na sɛ abrɛ nyinaa deɛ onipa bufu a ɔyɛ bɔne anaa sɛ ebi a nyanya bere nyinaa na ebi nipa bufu a ebi a ɛwayɛ bɔne ɛna ɛbɛhia sɛ yɛkɔ mu. In fact ɛnyɛ ɛbrɛ biara na nipa bufu a na wayɛ bɔne nanso ɛbrɛ bi wɔ nipa bufu a na ayɛ bɔne ɛwɔ Awurade anim. Na minim sɛ yɛbɛfa ɔbayɛ bɔne akenkan ɛbrɛ a abufuo ɛyɛ bɔne ɛne ɛbrɛ a abufuo ɛnyɛ bɔne. Ɛne onipa a ne koko ha no ebi a ɛkwan yɛ ɛbɛfa so a yɛne ne bɛnanteɛ anaa mpo sɛ ɛkwan bi da hɔ ma yɛn sɛ onipa de saa ebi a ma yɛne ne mmɔ a na sɛ ne na ɛyɛ adom kɛseɛ ɛma yɛn bebree wɔ Awurade anim. Abufuo deɛ ɛnyɛ bɔne ɛwɔ ɛkwan bi so nanso abufuo ɛntene ɛwɔ Awurade nso anim. Na didi kan no bɛbɛ sɛ ebedi kan akenkae Onyankopɔn asɛm ansa na ebi a nkyerɛkyerɛmu aba. Yɛbɛkenkae Bible no ɛwɔ Matthew asɛmpa eti a ɛyɛ enum nkyerɛmu aduonu baako ekosi aduonu mmienu hɔ. Miwi a mɛkae King James version no na makae akuyapɛm no nso maka kyerɛ mo sɛ yɛmompɛ akuyapɛm version no bi na mo san mpɛ pankye na mompɛ ne version no bi nka ho na baabi wɔ a na ebi na twi no ne bi amam nanso bi na amamu a na afa wɔ yi a wotumi nya biribi a pɛpɛɛpɛ yɛntumi nhyɛ no nso bebree na aboa yɛn. Mmɔde sɛ ɔse tetefoɔ no sɛ ɛnni awu na obi a obɛdi awuo no ɛbɛdi atemmuo mu fɔ. Na me deɛ mesɛm wɔ sɛ obi a ne bufu ne nua no bɛdi atemmuo mu fɔ na obi a ɔbɛse ne nua sɛ raka ɛne sɛ onipahunu no bɛdi fɔ mpanimfoɔ de tiri no asɛ nniyɛ. Na obi a ɔbɛka sɛ ɔkwasia no bɛdi fɔ akɔ amanehunu ekurum. Ɛmɛ sɛ yɛnkae wei no ɛbɛka ho a bi kakraa bi na ebi a yɛtwii no egyaa ne wɔ mu na mepɛ sɛ yɛkenkae wei de ka ho na afei yɛtumi aboa yɛn. 22 hɔ na me deɛ akuyapɛm version na mekenkae 5:22 Matthew na me deɛ mesem wɔ sɛ obi a ne bufu ne nua kwa no bɛdi atemmuo mu fɔ. Hɔ na ehia me obi a ne bufu ne nua kwa no bɛyɛ dɛ bɛyɛ sɛ yɛn version no kwa no ɛna wamfa ama na mbɛsɛ bi a yɛn nyinaa yɛtumi nya desua akra nsa na yɛtumi akɔ yɛasɛm no so. Yɛkenkae King James version also ahwade ansa 5:22 wa Matthew. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. I'm saying also
say ase no o try say obi a ne bufu ni nua kwa obedi atemmuo mu fo awanga se bia obi a ne bufu ni nua ana bia obedi efo Onyankopɔn ni titimire mo no Yesu so kire de bi se mo de se ka kire tefo ne se mo eniawu mo bi enhwese kan enkum nipa some what say kan sa tefo mo nkan eza do so no a mo se de emrama wo mo ne ka ho bi se mo bi a nya de be enye owudini mo bi enkum nipa ana se mo bi eniawu ana o ka kire o se ono die anya sa ana o ka kire o se bi a me eniawu no nyo o ka kire se yububu nua kwakwara no a de se de wadi agu na se Yesu de ne mare mu wode kwara che Mose die no ko Mose die wan pa wo ya anka ho se mo bi bumpu ni nua na obedi po Onyankopɔn ni wan ka sa se obi kum nipa ana ba ken kan te wo be so ana obi die akira wudie asa de Yesu se oni die Mose kan say die but authority okura tumi the all can say obi bia ni bofu ni nua pa na enina bibia so no obedi po Onyankopɔn ni e de say wa twen kranta kum nipa enti ebreye mu prison Yesu Kristo baaye no abubuo pa no e de say wudie e heart matter so obi ban say bia obi bufu pa enina bibia so a e de say obi a o twen kranta kum nipa sa na Yesu Kristo de ne mra wa yeshe no and before say bia ya be entrechiri mo no meba say bia ya san nkan anyamesam kakra na meba we no so mesam nkan 3 verses bia ansana ya entrechiri mo ya be nkan bia kan so episode 9 jemu aduonu nsia episode 9 jemu aduonu nsia mo bumfu na mo nye bone mo ma owia ngoto mo abubuo so ase so anya command but akwa se permissive bisa o je o meye kwai o se mo bumpu mamo nya bone mo ma owia ngoto mo abubuo so ti ase de ka de Paul che ne de ngabubuo no anya bone but o se mo bufu a mo hwe na mo anya bone na mo ma enyuno ne wo mo abubuo so enyuno ngoto ewia ngoto mo abubuo so em sa ase no so bebem ye wo se ehu ebra abubuo aye bone se obi gbogu no ba ye bone ana se obema owia akoto na bubu so ana ma ti owia no so yewu se obi a ne bubu kwa ana atemu da na obedi po judgment na wo se the brother say send pa na be obedi po our judgment amen okay se eno ada nche ya momiensa nkai anyamansam e wo Psalm 4 verse 4 so ansa na ebi etinya akoya asem so pa yi Psalm 4 verse 4 so Mubufu a monye bone monkasa mo akoma mu e wo mo dabere na monye kum sela em se ase no ene bese ne e kasa fa oni enchichi mbebre e ba di Yesu se obi a ne bubu ni nua kwa no ena obedi efo e wo atemmu ena Paul so kire se ye bumbu mi enye bone maye ma owia so enkoto ye bubu so ana David so e kire se mubufu a monye bone so abufu bi ba wo mu a hweye ena wa anye bone ni mu kan sa wa kuma mu e wo wa udabere em se no o chechiri mu ase e wa de no de ema e wa de Yesu so bi a ne de no e hu no se ya de wi ase eni baba ya ade na obi ya wade a ana obi se wade ana obi bi bakwan bia so e de nia ugbofu e patria mo se se obi se wadwuma obi se wadie bia se na tie bia no ugbofu na ene na je se abubuo na obubu ya no enya kwa etina bi be so abubu a enya kwa nanso enya na so nyese bia enya kwa nti emre bia no so ebotimi abu a mra enya kwa ebesa metre kire ho no mu yie pa empato no se wo de watare akoma tere na bi ni wa pama se anwa o di ata na ahwe a ugbofu sana wo kire na wa mpam sa obi ese wo dwuma si wonam na bia kai no obi atokuo ba babo mu a ubofu bare wo kire se abubuo no abubuo no enya kwa some wo se ubufu ya no anya de be enya kwa kese etina bi so
nemo abubu a enina bibi so no ana ye bone ana me sa ka se kwano kura no se bia obumpu kwa obubu enfu obumpu kwa kura no se eya de pa nya bere bia na kwa se ade no a obidi ya ewo no eya bufuo ndire bia obi a obu obu a de se ewemo nso a etene se obufuo nanso obubu a eya de nanso hwe no anya de be wa anya bone amen yesu obubu a no anya de be wa anya bone ndi abubuo kwa ne de ya na atams akogina won se obu a ya na nipa ho ye ne esa nipa ho ye ne enina bibia so obi kuna apo obi asem a na ne obi bia ne ho onse ema nipa bebere na obi nipa na wo sire nipa obi gina ntan ya na ye ne bubu se obi timi kire oye ne wo se akoda ema nipa saa abubuo no anase saa ahiya no ewo nipa ne mo no obedi pom ewo nyame pom ni yeye no nso ahiya na me kan se we Kristo ni na nipa ho ye ohi na eye kwa na ni na bibia so a obedi pom ewo nyame pom pooto nipa bi wo ha na ebi a owoba na ebi a ne ba aye se o chenkrofo ne ma wo nipa bu afuo na ebi a maame no na ne ya enye maame bu nko owu ha sani kunu ana na yere asa chenkrofo ne ma na ebi a wo tani ma nipa na wonya hiye bi ama oba no akamya kami bi tense bibi wo ha enipa no de akwache ade we ya ne wo ye nse enipa na de wo ni ya cha kwa se emu bi ya de pa do wo ha ni nyina mo no ne obi bobra pa na ensekin abe unse abe papa wo ye nyina ne kwa mpa oba so nyina no ne bubu ni bubu se nya ngopo agina ye de achi enu sa abubuo kwa no ani ense ubedi pon nya ngopon de be enyina bibia so papa obetimi yedi obi ani motie ni pa obi asem na obi money monti no na ebi ani pa mu ha na ebi abochiri no yenti ase ni pa obedi pon fan nya ngopon ate moment agufuo de ye betimi yafu ana se ye ba yenya ni Matthew ye ba masa me kan mi nsa bomu Paul se mu bumpu na mamonya bone eno kwanse mi se obuku a enye bone nanso ye bone obubuo no mu a wa ye bone obi betimi ase wa de wa hwe ni ya abede ne do wodi abubuo beti ni panado ba de mbabubuo nya de ye mbabubuo anya de asem betimi aba wodi ni pa bi ntam in fact asem obeka chine wono ebi e ba babubuo kura abero nanso ye se obi provoku a obi se wa bubuo a wo obu na anya de be wo nya bone mfa abubuo nti abubuo ka obu ha obi ne bone a na odi abubuo nso ti abubuo ka otu ani ma na nso atu ani ma wo sire chira ba sira chira obubu na nso nubobu tese woni e odi abubuo tu ya abubuo ka da bia ne bukutu ya ni okasa na nso a okasa bubuo so maybe abubuo ni tese abubuo ewoni wodi ne ho ni pa no ni su sai ni pa no obedi po wonya ko de ko eye honam nyuma obi a ne bubu kwa na abubuo woni mu na mere bi ode abubuo na kasa kire ni pa ode abubuo na kasa kire na yere ode abubuo na kasa kire na ma ode abubuo na kasa kire na juma ya fo obi a yo kasa kire ni pa bibi se ni mu e na ode kasa sai ni pa na de odi po wonya ko po ni eye oye honam ni so oso ye Kristo ni a wo po ogura ba bo no kwa wo nya ko ni a wo boa obi a odi abubuo na kasa ana obi okasa abubuo so ana mre bi abubuo se ni mo no de so okasa ye Kristo ni a wo boa amen yesu obubu amanya body o hwiye na abubu a wan tese kai hwiye na abubu a obu ho na se wode ade akora achew na ni bubu obaji ade no ade na wode achew wajira so ama wo nanso bi ya kre ba wona ne ntampa na ne kokunya paye no nya spaghetti ya fama de mama na na chew fama de mama baji ne si ya ni bu abu sa bubu wona de entene aya wona mu nyuma andi yani kan tia si na be so o se ye ma owia nso nkoto ya bubu so aha nya wona mu owia nko ni mo eno nso ka ho bi
yɛhwɛ yie ɛna yɛbubu a yɛbubu na kɔn sɛ yɛbubu na hyɛ yɛ so akɔsi ɔgyinaeɛ di sɛ enyu no atɔ na obu ɔkora enyu no koraa no koraa na asena ebubu wɔ mu na sɛ ebubu a ɛhyɛ nipa mu saa na wɔde da no wɔwuwo Nyankopɔn anim bi ne nkwa wɔma mu obi yɛ Kristo ni wɔde ebubu da ɔspaki pɛ na paa kɔsi anwummerɛ ebubu ne wɔ mu saa monte aseɛ sɛ ne din ne nkwa wɔma mu amen yɛse wɔbi a wɔma owia kɔtɔ na ebubu so nipa yɛ n'adeɛ a wɔdi akyire hyɛ n'akoma mu saa na ɛhyɛ ne mu saa na ɛwe no a bɛrɛ paa kɔsi anwummerɛ ne wɔde ada no adeɛ akye ne hyɛ ne mu saa wɔnyɛ Kristo ni kɔ yɛ Kristo ni bansa amen wɔnyina wɔ soro ahenni mu wɔnhyɛ ne because Bible se yɛma owia nkɔtɔ yɛ ebubu so yɛma owia nkɔtɔ yɛte wiase o nipa bɛyɛ yɛ nneɛma bi na bia kɔda na egyinagyina ne so ɛno kɔ Nyankopɔn nkasa gyinagyina wɔn so ɔyɛ bɔne nanso ebia na wɔbi ne ho a na yɛ wɔyɛ kakra na yɛ wɔyɛ na wonya ma ne nkaeɛ na wonya ma ne nkaeɛ na hyɛ ne mu saa de a yɛse wama owia kɔtɔ na ebubu so nti abubuo biara yɛde dama adeɛ akyi biara woyɛ Kristo ni awɛni yie obi a wote ase biara yɛsɛ wode abubuo dama adeɛ akyi biara na sɛ yɛde bɛyɛ akwadaa no bɔ ɔprɛ to koraa na akasakyerɛ no wie no wankɔkɔ wanyɛ wampirapira no hwɛ na so yɛse mobumpu di o bi ɔba atae na ɔne ɔba na toɔ na akwadaa aduru no pɔba sɔ no ɔbɛkɔ nsuo ɔbɛpra na ɔtum kɛtɛ so ma abumpu bahwɛ ne wanyɛ bɔne wɔ abubufu na wanyɛ bɔne a saa abubuo no nyɛ kwa abubuo no ɛbɛka biribi ɛbɛsiesie biribi yɛ onyame abubuo hɔ ɛne yɛnka ho ansɛm yɛ Onyankopɔn abubuo sɛ Awurade abubuo hyɛ obi mu na wɔtwe ne nkunu ama ne Nyankopɔn ba ne dɛ mene ma ɔka kɔ nsiesie ɔbra yi mu ɛne ni kan de aseɛ sɛ obi a ɔne ne kunu te ɛteɛ anaa ɔne ne yere teɛ na abubuo nko a tum saa nipa ne ɛsɛ wɔyɛ maamuni wɔyɛ bosonsomni wɔnyɛ Kristoni obi ɔde saa biara nanso adi o bɔnsam bɛso yɛhwɛ papapapapapa ansɛ moe paa deɛ obi a bɛtumi yɛ adwuma paa na ɔde akɔ heaven no deɛ nokwasɛ ne ɛmu no sie paa because ɛnyɛ isɛtin o asoma yɛka nyɛ isɛtin koraa o nipa bi ɛbɛ wiase no because Bible nyɛ sɛ ɛna ɛdi akyi nipa bɛyɛ ahantan men shall be proud na sɛ nipa bɛyɛ ahantan bi a onipa ɔyɛ ahantan na setena ɛmmere na setena ɛden papapapapapa nanso yɛse mɛma owia nkɔtɔ deɛ bɛyɛ ɔbubuɔ so obi a ɔdeɛ no yɛ wɔ yɛ a hwɛ yie na woma Kain ne bubu ya bubu saa wodi awuo nti obi a ɔde bubu sɛ ne mu ama deɛ akyi bi Nyankopɔn ani no wɔyɛ madra wɔyɛ wɔwudini obi a ne bubu ne nua kwa ayɛ madra obi a ne bubu ne nua kwa bia wɔyɛ wudini wɔne obi a ɔtwe se kan kum nipa nyinaa yɛ pɛ wɔ Nyankopɔn ani obi a ɔde asɛm hyɛ n'akoma mu nipa mu asɛm hyɛ n'akoma mu saa nnɛwe ne saa wɔyɛ wudini ɛnɛ de akyire Bible sɛ nipa bɛsere kwa nipa bebree hɔ a yɛbɔbɔ nkɔfoɔ nsɛm hyɛ yɛ akoma mu ɛnneɛma hyɛ yɛn so yɛkasa bufuo so yɛkasa kyɛ nipa koraa no anse yɛkasa saa abubuo nko a but wɔatwerɛ sɛ ɛnɛ de akyire nipa bɛyɛ animuonyam pɛ woe unto them amen okay I'm said yɛdi kae agye kyerɛ mu no mu nyinaa ɛmɛ sɛ obiara ɛɛte aseɛ yɛhu ɛberɛ a abubuo yɛ bɔne ɛne ɛberɛ a ɛnyɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ bɔne wofa baabi no ɔdo wakuo na waano ne yi a wokɔpo mu wobɛsere wobɛpu nanso yie ne wani natam yie ne wani natam kana kwasiampani mepɛ saa nneɛma yie wɔ se yɛ ho kwaa sɛ yɛbufuo because nipa no fom yɛ hwan na nipa fom wɔbɛyɛ wɔ dɛ hwan na nipa fom wɔbɛyɛ wɔ dɛ nanso wɔ se nipa fom ani a monhwɛ yie ɛna mo anyɛ bɔne tena deɛ nkenkaa wɔ Psalm 4 no wɔ se mobufu a monyɛ bɔne o mobufu a mohwɛ na moante sika yi o obufu a hwɛ yie ɛtumi deɛ wɔregya yɛ ba obi tumi kasa tia no ase ahintasɛm bi a yɛnka koraa wɔtumi ka because ne bu afu obi wɔ ɔpae a na wɔyɛ tum obi anka n'asɛm wɔyɛ tum obi apata na wɔnti wɔyɛ tum saa wɔyɛ wɔwudini awudi ahom wɔ ne mu Nyankopɔn asɛm akyerɛ sɛ nipa no ntumi nkɔ heaven bɔnsɛm awurade okay ɛda awurade ni ase awurade se sɛ nipa no ntumi nkɔ deɛ bɛyɛ
Because according to Matthew, Jesus on one was a move. Say the panel of the people. I tell you, judgment, maybe as ya. Maybe as a crown, some penny bought nothing here. Now you're going to hear. I get away and penny bought nothing. The book. Would you go to a what you go to piano? I know you. Would you go to piano? You cannot speak to the. I know one. Not be a poor motor swap. A poor motor swap. A poor in just swap when a poor a son of so. Neither answer a Wanam, Wanam, Enuma. Unica, yes, Pony, Pony, Papa, or be any of or could be any of any kind of fireball. Then say, you can kind of police of woman. It will be a son, and it's more and what thing. Now, what do you Muni Abu? Now, what do you Muni Abu? Bonnet, Bonnet, Abu Sam, and it was 79 Primonumu. And I say, Paul Eka. Now, I say, was saying, the was seeing a bob on every before was in you, almost a book of policy round. A Bukasi, a Bukusia pa, create hungry. Nibu pa, and I was the Pone, Kuku, Ubu or Kubi and Yakura, where Namuni, where you just need, would you never pobia, no, never pokura, up in the war sacra. So I bet I'm somebody as any panel. I bet I was sacra, no Yanya, one sacra, and the Azadicat, as I said, Obiano, or Pony piano. Some people never point and up to Obi and Coco Pen also. Coco Pen, Obia, the Coco Pen. You put Jantem, Cacrena and the Poop, Cacrena and the Poop, Cacrena and the Poop, one also very poor over Radianium. When I said, I paid our floor. Oh, I mean, more penny edited any panagia. And yes, any panel, and the one sacra. Obi was the piano, Cacrena and the Poop. Cacrena and no pine, Cacrena no pine, Cacrena no jack, Cacrena, that's it. Ubia, or Ben Ubia, and Mr. Nekohana. Ubi or Ben Ubia, and so Yabatere. Ubi or Ben Ubia, and Mr. Cacrena, and my Yanon Spitry, a poor over him. Catch them all said, I was in the pie, and the panya, Una Bobu. So what Mamma, messenger was of a prepara, maybe or banana, a prepara, because when office would messenger and Baba Boom, that's really one upon you. And you have one neighbor. And there's a young control your book, and a one and a member say we. Because suddenly we are so it is here. It would not papa. It would not but mission Babu. Who is this? Who will be charged? You know, this is then we are one upon it. Meganza and run a year. Menace of Wallace and Locoto, Petru. You go to a Petru, Petri, Aquay Mumai. Aquana was said, Ubu, I know a more. Woman. The Sian, I guess I can hear the answer. The Sian I am, and the Minister of Wallace and Yanako, say, Anama. Ah, Nims what else here? Near your two. And you are put to me, and then say, but what they are my air can ask you or come back on. And Ubuma, and Ubuya, or Burgi, them stand. I pay self send the panel, Casaka Sabi, or Casaka Sabi pa, and now say, wouldn't you put it out? Put in the boy, yes, I. Obviously, who are weapons, and the Bible says, I see you. And you know, one is not walk with the piano at the mansion. As you see, I have a house in the park, who are a Number one will be because when you can say, the pan, Moho, some of them are back as we actually. This is a winning up for the papa, winning up for the papa, and son is not going to point, and that's our party. So we are so would be an oppressive near Pine and a brother and a Kamachi Mono. We are dancing for. We provoke who are a Yapao. So be the deal with a party, you'll become one to that, and as my idea 1 year. So they come 1
obi ya wade ya pa bi a kyerɛ pa no a ɛne asɛm esi a ɛbɔ mpa yɛ papa sɛ wade sɛ wade ɛne ehu yɛ mɔbɔ mum sɛ de sua kɔne ka sɛ wade atu yɛ didie mu because bi a onipa yɛ adeɛ ne hyɛ yɛ mu a ne yɛ bubu a adeɛ akyi a adeɛ bɛhyɛ ne yɛ di ne nkwa mu deɛ wade atu yɛ didie mu because nipa bɛyɛ adeɛ yɛ kɔda na ɛna hyɛ yɛ akoma mu ne yɛ ɛdwendwe ne ho a ne yɛ ɛdwendwe ne ho saa na ɛyɛ wo saa no obu asɛm nyɛ ne yɛ ɛdweme hyɛ no wo na wapoto na mu nyinaa mo so wayɛ pasaa obi apono ndiro obi abu ne kwasia nanso obi bu kwasia yɛsɛ ma agonfu ne deɛ bɛyɛ obi bu ani mu asia ne nua yo obi du ojo wa abɔnten obi du ojo na obi gu ani mu ase ntwa no so deɛ wonyɛ yɛsɛ wayɛ a yɛsɛ ma agonfu deɛ nanso ne bɔne o wọ́n nso ẹ̀hẹ́nẹ̀ wọn ànyẹ̀lẹ̀ wọ́n jẹ́ nípa nìkẹ́ o wọ́n di obi asọ́mọ̀ kan yẹ ọ̀kyerẹ́ sẹ́ bàbá bí sẹ́ táwọn ngọ̀bọ́ no ẹ̀bọ̀bọ̀ Yesu sotoro no wọ́n mo gyina sẹ́ ngọ̀bọ́ bí sẹ́ náà nkẹ́ ẹ̀sùnyàpọ̀ ní ihu a Yesu bẹ́ẹ̀ tó tẹ̀lé obi asọ́mọ̀ wọn kan nínú ẹ̀nyẹ́ nọ̀korẹ́ amen bí sẹ́ nkẹ́ Yesu bẹ́ẹ̀ tó tẹ̀lé namuso mi nyɛ bɛrɛ kɛɛfo sɛ wɔn so ahwɛ yie na ko duru baabi na nkɔfo bi ne wo twe paa na nkɔfo bi ha paa no a na sɛ ɔto ne kristo ni bi ne wɔn ahwɛ abɛtɔ di o abubuo deɛ yɛde ba yɛ twɛdetoɔ obu a na ne kasa twɛde kan deɛ ɛna paa no wasum ne dɛm nti no akɔ me kɔ fɛ na mɛdwene ho a yɛm hyɛ me kakra kagya akɔ na sɛ me nsa to me sɛ tɔtɔ obu ase na bɛ nipa na kɔnya nyɛ sɛ mɛbɛto ntwadeɛ wɔahwɛ hiɛ no hallelujah nti mekɔ fɛ na mɛdwene ne ho paa yie paa sɛ because ebi na menim sa to no so adwodwo no sɛ nyapɔte sɛ obu ase na bi a ɔne yɛ ɔno wɔfiri sɛ bi a bɔne a wayɛ na mbɛto ne ntwadeɛ na afei ɔno so ɔbɛrɛ pra na afei akɔyɛ dendenden hallelujah nti ɛm sɛ deɛ ɛbɛna mɛkyerɛ mo a ne sɛ abubuo ɛyɛ biribi a ɛɛhu abubuo deɛ mu nim sɛ ɛyɛ biribi a ɛyɛ dɛbɛɛ ɛɛhu paa sɛ Awurade ama yɛ abɔtene a wokura wontumi ne ɔbaa kora nsana dan mu ne sɛ ɔbaa ɔdwoɔ anaa ɔfɛre adeɛ anaa ɔbu nipa ne wɔdwe nipa ne saa deɛ a nipa ho ahomte nipa bi hɔ no ɔkɔyɛ awuruo ni awɔ sɛ nipa ho ahomte bebree nanso Awurade se sɛ obubu nua kwadeɛ a nanso obubu nua kwadeɛ a mɛnsuro wo nipa wonyɛ wo didi na obubu nua kwa obubu nua kwa ane na bi a wusuro Nyankopɔn atemmuo nanso sɛ nipa ho yɛ wɔ hi obi wɔ hɔ a obi nam teɛ koraa no obi kasa koraa ɔde kasa koraa de kasa nkwa ne ho yɛ n'ahi anyɛ sɛ deɛ ɔtwe ne nkura ma Nyankopɔn ne ho yɛ n'ahi n'anum kasa deɛ ɔkasa koraa na wɔda na ɔmpanim koraa hwɛ koraa n'anim koraa mpana hwɛ na nipa ne yɛ owudi ni o yɛntumi hyɛ no nso mepapa kyerɛ mɔ sɛ ebi yɛ nipa no wɔko ɔnkasa yie nkyɛ nipa adi a ɛna bi Nyankopɔn koraa guguo bi ɛna ebi a ɛwɔ mu ɛna wotore nso Nyankopɔn asɛm a ɛnyɛ ne bi ɛwɔ yɛ sɛ nipa no yɛ saa deɛ no nkɔ na sɛ ɛkɔyɛ ahi yie kwade a ɛne yɛdue mom due paa because ana Bible no ayɛ dɛ bɛyɛ aka amen yɛse sɛ ɛnokwasɛm die yɛse wɔtaadeɛ wɔde ma atore afei a buronya bɛbɛbɛ nkɔɔfoɔ de yɛ ntaade mema nkɔɔfoɔ yi a yɛbɛpepama sɛsɛ bi wona ɔtaade kɔma obi ne ɔpama sɛ ɔkɔ w'ani bɛgye wobɛka nyɛ sɛ sika no kɔahwɛ a wonyɛ dɛ bɛyɛ wontua obi twa foto ne ɔba na ɔtwa foto ne ɔba ɔtwa foto ne asɛn ne sika pɛrɛ a wobɛka nyɛ sɛ wonyɛ dɛ bɛyɛ na mentua na akɔyɛ bubuo na yɛsɛ yɛ bubu a yɛnkasa kasa bi a na mom yɛmma bubuo nkasa nanso yɛntena sɛ yɛkasa mu no mfomsoɔ nkɔpie mu nyɛ deɛ bɛyɛ ɛma ɛniwɔ sɛ mo bubu a monyɛ dɛ mohwɛ yie ɛna mo anyɛ bɔne because sɛ nka abayɛ bɔ no a wɔn bubu yɛ biara no ɔmo yɛ bɔne kɛyɛ ne bubu yɛ no yɛ sɛ otwipa odiyifoɔ no so kɛyɛ ne bubu yɛ wɔyɛ sɛ ɔhene bi ne pɛ naasa ne bubu yɛ ɔfa nipa bi ho abubuo na afei ɔde odiyifoɔ no kɔtoo ɔyɛ bɔne biara no bɔne bi a bɛbɛ biara no na ɔyɛ bubuo na ɛhyɛ nipa no bɔ na ɛyɛ bubuo na ɛhyɛ nipa no bɔ na ɔyɛ tum wɔnka abayɛ bɔ no nso a yɛmie Bible nse nipa bɔnefoɔ na mmerɛ bi ɛbɛho no ayɛ tum obi a bɛho no mmerɛ biara na ɔyɛ tum wɔmmuna da biara wɔmmuna wɔnsene gye nipa no wɔyɛ wodini Bible sɛ nipa bɔnefoɔ paa adwemmɔne wɔ ne tirim yɛbɛsua animɔteɛ bebree amen okay ɛm sɛ neɛ yɛnkenkan abayɛ bɔ no ɛwɔ yɛnkenkan wɔ Proverbs okay 21 Proverbs
21:29 onipa bɔne fokum n'anim na ɔteefoɔ deɛ wɔtaataa n'akwan ɔnsa ase ehu sɛ onipa bi a mmere bi a Bible sɛ wohu no wɔyɛ tum biara no wɔyɛ deɛ bɛyɛ nipa bɔnefoɔ do onipa bi wɔ hɔ a ɛyɛ ana n'anim sɛ obi a wɔmu no adeɛ but ebi a ne wɔmu no ayɛ ɛna obi wɔ nso a ne wɔmu no tum na nipa bi a wɔyɛ tum biara na asesena nso wɔ den munim saa nneɛma no obi a wɔyɛ tum da biara animuonyam pɛ wɔanimonyam pɛ paa animonyam pɛ no asetena ɛden but obi a n'anim teɛ obi a mmerɛ bi n'anim teɛ biara na ɔnanya animonyam nka abayɛ bɔ no sɛ ɔba n'anim teɛ biara ɔnya animonyam ɛmi nua no maa mo agye awurade adie sɛ mo ka sɛ mo te na mo anim yɛ kama mmerɛ biara no ha nipa kora pɛ mo asɛm mo asetena nso yɛ dɛdɛɛdɛ na amu no deɛ ɔna bɛdi no atena obi a da bia ɛsɛ nipa mmienu bɛgyina ase na hɛ baako ne baako mu na tum na wɔnsere ne baako ba baako ɛsɛ na bi a wɔn so no a yɛka sɛ yi baako a yɛn na nka abɛyie wɔbɛyi deɛ ɔsere no anaa na sɛ baabɔ sɛ nipa bɔne po ne kum n'anim na deɛ nti a nipa kum yɛn anim so kyɛ ne bebree no ara so bɛbuwa na kyɛ sɛ ebi ne hɔ a efiri ahaseɛ no ara ɛna wɔanya training biara sɛ nipa na asɛm ɔyɛ bebree na obi wɔn nso a deɛ nkurɔfoɔ deɛ yɛyɛ no na ɔbɔboa no wɔ n'akoma mu da biara de mebia mɛma no mu nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnte na ɛba saa na akwan nipa bɔnefoɔ bi saa ne wɔdwene bɔne da biara obi a wɔdwene bɔne ho da biara no de ominim sɛ nipa bɛtumi aseresere de akyerɛ sɛ wɔyɛ deɛ but majority no ara deɛ sɛ wɔhwɛ mu deɛ a dodoɔ no wɔn taa mu no paa no deɛ obi asusu wɔnyɛ Bible no so kan so ɛyɛ saa asɛm deɛ bɛyɛ ɛma nti ase deɛ mɛsɛ mɛtwe mo anwene esisi wa ne sɛ ɛbrɛ a abufuo ɛyɛ bɔne nie ɛde sɛ kee wɔ mu na woyɛ tum na ɔyɛ papapa nipa bɔnefoɔ no wɔn ayɛ tum na ne ho yɛ huhu na obiara suo no na obiara but sɛ woyɛ kristoni na woto wɔ no nipa yɛ wadeɛ na ɛyɛ wɔ ya but wɔn ani akyerɛ anyɛ bɔne na wodwendwe no kakraa bi na wogya ama no kaa wade sɛ sɛ obi pɛ wɔ adeɛ a menkasɛ bi obi ade boɔ no obi sɛɛ no a ayɛ da sɛ wobɛtumi ama no tua ka ɛnɛ ɛberɛ no ara bɛkyerɛ wo ɛna ebi wɔ nso de a ebi a wode ne do a na kɔyɛ sɛ bi a bubuo na bi a wɔde yɛ saa leta no wobɛnu wɔ hɔ asɛm bɛ pie ni yɛ ka ne yɛdi asɛm no wantɔ ɔmo ase na ɔkɔyɛ mepɛrɛ ho na adeɛ bubuo asɛm obi ka asɛm bi na ɛyɛ woyɛ na adeɛ bubuo keka nsɛm bebree no ara no a wɔahwe yɛ abobɔ fam nti yɛntumi ɛnhyɛ ne nso bebree na saa na ɛba saa na abufuo no akɔyɛ bɔne wɔsɛ ba no bubuu yɛ no wɔyɛ deɛ bɛyɛ wɔyɛ bɔne obi bubu yɛ bɔ obi asom obi bubu yɛ bɔ obi dua obi bubu yɛ na adeɛ ɔde kyerɛ obi wagye obi bubu yɛ ne mɛhyɛ nkura ɔtama obi kura ɔkɔfa ɛsɛ kɔfa biribiara deɛ ɛbɛbɛ hwehwɛ sɛm wɔnim sɛ wɔyɛ adeɛ ama na yɛ nipa no yɛ o abufuo na de yɛ saa sɛ nka ɔbɔtena nkɔbɛyɛ saa nka ɔnyɛ saa nti abɔtena nso yɛ adeɛ bi ahia paa yɛbɛsrɛ Awurade paa yie paa sɛ Awurade mɛyɛ abɔterɛ wɔmɛyɛ abɔterɛ paa na fie gu mu a fie gu akɔ fie bi mu a nipa hɔ nyinaa na obiara nyɛ obiara nso nkyɛn ne nua obiara nso ne yɔnko ase wode wade atoa no obi sɛ obi apa obi koraa so obi kɔ fomba wɔnkyea obi kɔ dwuma ma wɔn so wɔnkyea wokyea no kora wɔnyɛ so yie ne mmerɛ bia ne nsɛm hyehyɛ wɔn nyinaa kɔ mu ne fie obiara wɔ ne nua ho bi mu ka obiara ɛba no saa na hwɛ ne yie o woyɛ kristoni o nanso saa nneɛma wɔ nyinaa bɛtumi yɛ awia wo na afei bɛwia sɛ ne wɔ akoma na asɛ wɔ Awurade anim na asɛ ne nipa no wɔde nipa bebree wɔde nipa mfom so akyi nanso Peter ka asɛm bi ɛmi Peter asɛm ɔkaeɛ no ɛwɔ 1 Peter 3:9 mompa bɔne ntua bɔne ka nso mompa ɔyɛ ntua wɔyɛ ka na mmom mo nhyira ebisɛ yɛ mu na ɔfrɛ mo sɛ momagye nhyira abufuo bɛpere obi ani o maa mo ne Peter ka ɔsɛm ayɛ mpa ɔyɛ ntua wɔyɛ ka the same to me mo mfa bufuo so ntua bufuo ka nipa bɛhyɛ bufuo nipa bɛhyɛ bufuo nipa ho ahomte o nipa ho ahomte mo yɛ hwɛ yɛn nsa yie o na yɛ wɔ nsa yɛ wano di o yɛ wɔ nan deɛ ɛhwɛ yie ne yɛ bufu a bɔne bo sɛ Awurade ka kyerɛ ke sɛ ke ada ne wɔn muna saa wɔn muna tum adentira na wɔ sɛ bufu afu saa adentira ama na ba saa yɛhwɛ ne yie o na Awurade ne kɛn kasae sɛ abufuo ɛde awudie bɛba o ɛtumi gu awadeɛ ɛtumi saa abusua ɛtumi tete na mbɔ nkyɛm
Awurade ke kasa ya nanso ke na kuma ya ne na bubu ne gyina saa obu na bubu ne gyina saa ni bubu kutu ya ni saa eno kasa ni pa kasa kyerɛ ni pa bubu so abubu so so ne kasa abubu so ne kasa kyerɛ ni pa aba saa anya ɛyɛ wudi samu ɛyɛ wudi sampa enti me bere ka po na Awurade ka kyerɛ Awurade ne ke kasa ya no ma ke antie no ala smith okum ni nua no abubuo no gyina no mu awoni mu saa woni mu wɔyɛ tum saa last no okum ne nua no oh ɛyɛ no nso animtia ade ehia nanso anipa ansana bodu atu anim pa ne sɛ wakɔ mu no mu ti ɛne saa no a nipa mbla na ho sɛ nipa ho a wɔte pa mo sɛ part awie bere mu pa wɔn Awurade bɛti wɔn nkwa na wɔn bɛnya ayɛyie pa kɛseɛ efiri Awurade wɔ pa nipa bɛyɛ animuonyam pɛ nipa bɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛna yɛ nipa nso mpa ho sɛ bɛkyerɛkyerɛ wɔn akyerɛ no ɛna yɛahwɛ ne yie nso a na afei yɛ kɔdi nipa nso deɛ bɛyɛ akyi nipa bɛyɛ yɛn no saa ne yɛn nso yɛbɛyɛ wɔn wokyea ne amɛkyea bi wonhyia me amenhyia wotu anim ama nso bɛtim anim ama wo wosere kyerɛ no nso bɛsra kyerɛ wo ei na sɛ ayɛ hu o na okristo ni wɔfa hɛn na Nyankopɔn ɔba koraa wɔfa hɛn wana yɛ Nyankopɔn ɔba fidie ne yɛ timu wana yɛ Nyankopɔn ɔba wɔ bio nanso Nyankopɔn ɔba deɛ ɛhu o bonsam ba so yɛahwɛ abu ha bonsam ɛpɛ sɛ woyi wɔma nipa ate wɔ no nkasa wɔkɔwura nipa bi mu bonsam ba bi o nipa bi wɔ na ɔwɔ adwemmɔne wɔbɛsi obubuo ni wɔpɔ ni mu asɛm bi yɛ atie ayɛ sɛ wɔakɔtere a sɛ ɔbɛyɛ obubuo bi adi ɔbɛkamfo bi ɔso yɛ kristo ni bonsam na ɔde saa ɛhwɛ ni yie na bonsam bɛsɔre asɔre ahwɛ ama yɛbɛyɛ nneɛma bebree nu a deɛ obubuo bɛkɛkasa kyerɛ nkurɔfoɔ ne ade afei bɔnsi na afei yɛhu ɔte ne ni ne mpɔ ne nkɔ sɛ obi sɛ ɔte ne ni wɔ kwan saa mbɔ obi kura ɛka sɛ hwan na tene nanso na Awurade ma ne yɛ adɔfonom abufuo ɛmmerɛ a obɛsɛ w'adeɛ hwɛ ne yie o ɛmmerɛ obi abɛte w'adeɛ ɛmmerɛ obi de wɔ ka ɛmmerɛ obi tua wɔ fie nneɛma bi hwɛ yie na obi kokotua ania sɛ me sɛ wɔmfa me sika ammerɛ me paa na ɔdeɛ ai wotumi sɛ nipa no sɛ abufuo bi wɔ ne mu paa obi de ne ka abufuo bi wɔ ne mu paa sɛ nipa no asɛ wɔbu ne kwasea paa yie paa mmerɛ bi wɔde hyɛ a ɔntua wɔtwakwae wɔse na nko a na ɔbɛda fie hɔ na sɛdeɛ wɔwɔ sika no koraa wɔka sɛ wɔka no kwakora sɛ ɔbɛda fie hɔ koraa nkɛyɛ abufuosie paa bi wɔ ne mu saa nipa no wotumi ntenkrante wotumi ntenkrante o wotumi ntenkrante Awurade sɛ deɛ ne bubu ne nua akwa no wɔde sɛ owudini ɔte wura mu kum nkurɔfoɔ wɔn kum nkurɔfoɔ kwa owudini wɔn kum nkurɔfoɔ kwa wɔn kum nipa kwa ɛnna wɔn nso bubu nipa kwa wɔde sɛ owudini bubu nipa kwa wotu a wapa wotu a mmerɛ bi a wapa wɔn deɛ wɔn nsere mmerɛ bi a wɔyɛ tum wabɔbɔ nsɛm bebree mu aa ne wɔn akoma mu nanso Paul nse mo bu mfuo ade Nyankopɔn mmara yɛ abufuo because nipa bɛyɛ ade ama na yɛ yɛ ade ne yɛ obu mfuo ade paa na ebi yɛ obu mfuo ɛnɛm bɛtuma yɛ ɔya gyanto soɔ ne ade bɛba nsɛm bebree no waa bɛtumi yɛ aba na ɛno nso no hwɛ yie ɛna ɔboa nyɛ dɛ bɛbufu a woanyɛ bɔne yɛse yɛbufu a yɛbɛkɔ bɔnsan de mu anaa nanso abufuo mmono soɔ abufuo bu hɔ na abufuo mmono soɔ ebu afu a afɛdeɛ aboro so yɛse mesɛ busa ma bio o yɛse obi a ne bufu ntɛntɛm wɔyɛ de bɔnyɛni o obi a ne bubu ntɛntɛm biara no yɛsɛ wɔyɛ deɛ bɛyɛ wɔyɛ de bɔnyɛni o ne koko bɛn no wɔyɛ de bɔnyɛni na saa nipa na ne life nso ɛyɛ risky yɛhwɛ ne yie Awurade ne yɛsom no Awurade ne yɛbɔ ne tin na yɛbɛkɔ Bible mu nso okay yɛmie Bible no yɛnkɔ Proverbs 16:32 no yɛ adeɛ deɛ ne bo akyerɛ kuo no ɛyɛ sene dɔbarima na deɛ odi ne honhom soɔ no sene deɛ ɔko na deɛ odi ne honhom soɔ no sene deɛ ɔko fa ekurom deɛ ɔko fa ekurom ɛm saa sɛ deɛ maabɔ no ɛka no sɛ obi a ne bo akyerɛ ku no obi a ne bo kyerɛ paa ansa na ne bo ku paa no ne bo yɛ slow paa ne bo ma ntɛm obu na bubu mantam kura ansa paa na obo wonsa bi a ne bu apu paa no
na ejina bibi so pa na otre sa bi pa no wo ye chen do barima wo ye chen obi an ho ode na obi an ho ode so nti bia ne ho to na ho ode so nti bia ne kokko no wono se wa ho ode asemba na ho ode be depend no but obi o botra nso de emre bia o ho to de be na botra no so amen the Bible just said dia ni botra efuo no ayi sen do barima dia o wa botra pa ni no pono abotra aya dia eyinya yi se yebetuma si abotra ne yebetumi apa poma ma nipa eno pa ni adi eyinya nanso ne se bia ekwambe so no ebi obi aye wa obi ade wa pakwambe so na abufu a wa ye bone Nyankopon be se o de Nyankopon se o ni mo bufu na ye bone dia na wade be de be oba se wo na ope ba bia nso a abufu o te pa na ye se be wo se kwakwase yak mu pa na abufu o tie be bia abufu de be bia oba se wo tena ye kwakwase yak mu ye bie Bible no hwa die ye nka wo se kanfo ngoma no eti osangafo engoma 710 osangafo ngoma 710 emaon prewo abuhuro ho na kwasi afo bukum na bubuo tie se de baabo no kanu no de se e pebe de bubuo ewa ene baabo na ye de be wachire ene same ebe siesie yakwa mu yie ne hu ba bia abubuo ye de be tie ene se Nyankopon asama aka no obubu pa na le obubu na to de baabo no kanu hu bebia bubuo ye de be wotie osengafo ma etie ya nson ene chemu a eye enkron ane kenka ye no ese enkwasi afo akom na abubuo ye de be etie yeni kan se ye mo pa ye pa se de be ye rade be mu ye mopo na ye ti abubuo ewon nsemi so ni ba bia hye wo abubuo na wudi akire ye bone dia hono se be kwabo nsanjem de mo ni pa hye abubuo na abufu no anya bone asem mu bia amri woni mu ama wani di obi atam obufu ye wani di obi atam ape wotrase ya na bia ene ma nema bia sisi woni nipa bi ntam ene abufuo bia enkrofo bi ade ahye se wonyina no ape koda na wotrase na wodene ho a na wopicha na mebre sa asemba ye mebufu ye bone ana me kazati ya obi ana ye sa de we na kan sika bi na de sumi na di ewo me na mebufu ye ene no wo frase ye panya ko chew ne mo meswa hu wonyina no wonyina hinta wodi a ene na atsere baabo kan se nipa na bebi fo ewo de be atemmu mu yanche bia na ye bo Nyankopon pae ene ye tie bufuo mo de be asem ye hu se nipa bufu kwane na obi a ne bufu kwa bia wo ye honam ni obi a ne bufu kwa na emre bia me sisu bia wu mo hya no nso na asam na ba ye nche na the devil say mubufu amohwe na mo ntese kai mubufu amohwe na mani pa anya aka mubufu amohwe na maka se yenche ni pa no bio mubufu amohwe na mo de ade ache obi mo nhyira so ama obi a mo ngasa mpa bompa ya de ma ye muhwe ni yo na ye bufu a ta ya aka ye bufu a ye nche ni mani pa bio ya nsire nche ni pa bio apeni pa bia ntaka kama bio afi ye kokora ben kokobone ni waturi ukopone wakani ni maye suda bia wakani ni maye suda bia Bible say ye honam nyuma esre wade se wade mu ye mabon mo ya abotere wade na anyu triye wade no anyu triye bebre na the best way e twatwo ewo anyamesemu okay em se e kan ya Bible no ewo Proverbs se e ko bia manyo se we di e ko bia mo nkan e kan bia no wo Genesis 5 Genesis 4 ubumu die kan na pe ne nema de no so a yebo de kan ya no so no mo kan kan so a Kings 5 wa ubumu de kan ya no so na we kan kan 14:17 Proverbs 14:17 dia ibu entire buo no ebi aginisem na onipa opam apambone otano em sa se dia ye di wie no onipa bia ne bon chire bu create ne wan ne bu aku na ne bu aku no Bible so oye de be odi aginisem mo na mo hia no so pa nipa bia abubuo de obi a butumi fu obi a nipa ba ye wade na so obi a ne bon chire bu bia obi ne bubu pa akre no wo se niema ne bubu pa no wo se niema ne bubu pa no wo se niema won nkofo oye aka ye be sire ruade se ruade anwu ye mabo na ruade enhye ye de na ruade ntwe ade ne nsi na sam so
when you mean nipa ho abotre the nipa be ye wo bia de wo so obu bia etene de ebu bi na de ni so obu bia nya na wo so be dipo Nyankopɔn ne mu bia eni nipa chi na ebere nipa be ya nipa e be bi nsamone nipa be ya ne be ya mfata nipa be tra kire ho obere yi mu na nso yeye ne yansua na kwai yeye ne yansua na kwai obi nsu kura no a dwene ho yie ansa na obi a obotu na mo bi a wotu na mo bi se unu ni antam onya botre aware mu yemfa botre na mpo me ba botre antranse jo sumo me ba botre antranse nipa ye tiwa to ko anse ensua animu bi anya maybe answer ruade ne wade ne nya animotia nanso obotumi afu nanso nya bone nipa se obufu a ma bomfu nanso ni akire ne bone nanso obufu eye honamu dwuma Paul Galatians 5 wose obi ne wo bone ma bebre duwadi Paul ba obufu odi so obi asa nya ngopon ahiye ne onyamo nchane mama ye nyina ya nsoro obi ne bufu kwa 1 2 no wa ne bu ofu obi wa bi se je woye oka owo sika wo sunya ngoma o kasa kire ni pa bufuo ni ade bebre Awurade ba Awurade Nyankopɔn de tumi ye de be ba wo mo kasa bufuo so kasa anje so ne bi ni be kasa wo sa bufuo mu ba ye ba yen kasa botne so kasa anje so ani biria ubo na ni bufuo na ni abria yenye na ayonam anuma na wade bebre se emra bon so beba ba ni pa bi bebu ya fansia be bi ba pa bi ya nya so be be sa ya niama ni pa ba jiria no Awurade mo ya abotre Awurade pa na nsan tu ya so ba yie pa sa dia ba ya ni pa jiria ni a ka nya pon mra say Awurade se ni bubu na me ya boni a be bo nsan je Awurade se ni bubu a ma obi an ko ma bubu so na ma yetum sa obi a ka obi a na wa yetum obi a ka o bi di oba ya na oba ya wa yetum ni bu afu di eseni mu a na eseni mu di eseni mu a ko be nse wono a oba juo wo on that person wonya Kristo ni ko ka so Kristo ni a wo boa go bi a assumption wa na eseni mu da bia na ni ya na onye ni pa wuti mu kan ni pa wa de mbone no ko kata so o de dama de eche no bo sa ni pa ba be nka wo that person what so sani pa no be di for obedi for court ka sie ni yeme ni ye se de be ya Awurade adom se yi mfin kwa mu mu yan chake ye boko kese okoko ben wa mi nsiesie o so bi e fi na ko ye bom paye obi an ko emme no na obi ye wade a ma na nya o ya na ni akire na ko ye kwa se Awurade anim memba bukuo nti obukuo ka obetete wu ahwe yiye yesre Awurade se Yesu Kristo enwu ye mopo na won hye ye de na de wose ye kase ye be kansa asema wose obuo bi wunim na ngopon asema won sa won fom ye na de obi sa wuku a e ba kopa musuo abera na mema wodi afiri Nyankopɔn ma modi ma nipa musuo ya kwasia wo de nkasa oyo ba yen kasa anjo so wo oyo ba wo na we sani pa we ya bete anya hwe na so na bere bia na wo se ya bete dum bia o se ya sori ni ba bi dim kwasia asam na wo so bo bi wo se kuwa kwasia na dim nsam wo so wa mu so ya na ni ate emu o so atoa so a wo se ni kwasia chi na so kwa ya kwasia sana akwa ebu kwasia ni bebu a wo ya no obo ni na bubuo so me nkata ne dio amen na so ebe ne ba chido e ma bu nku ni papa e me ni pa bia ho nye wahi e wo wakoma mu na ne mo ka mamu ansam esre wade se wade enhu ye mabo na won siesie se ni pa de tria ni a ni pa bi ebu ye kwasia ni pa bi di atro to ye so kan asamoni bia de to ye so na ni pa de tre wo mo nsa wo ye so a be bi ti wa de kwa no mfa mae wo hu nanim wo ba bere bia no oba wonche ya sisu akoma sere wade mama akoma metu ni panatna na akoma mo no ne me be nu an go wuro mu cause Bible say kwasi apokum na bubuo tie akoma no mu na akwa na bubuo betena bunya betena mu pewi na fedi no obego bitintim me bia na akoko hawo ye bom pa ye se wade ma na masa ni mo won say ye de won ase mo ma ya akotire ye na ye mo empire bia na setena ede pa na onipa oni abotire onipa bia oni abotire kura na setena na ede mebre na Awurade na ye som no Sura Awurade bebre se Awurade Nyankopɔn e ma ya tumi mu ahoɔden na sama ngoso nkura ye na o se odi boye ni akoma mu ana abubuo tie abubuo nya bɔne nanso obu ane bubu kwa eniase
Awurade bebree bɔ mpaeɛ srɛ Awurade sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na Onyankopɔn nsiesie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbu kwa mom yɛnkɔ so mmɔ mpaeɛ na anagye a yɛaba anagye a ɛyɛ hwɛde yi a bɔn sɛ nipa bi wɔ a na wokɔgyina akyi momonontoni bi a Nyankopɔn agya ɛbɛhyɛ no na wokɔgyina akyi bɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma ne ma saa tumi nya abɔtire wɔ nipa ho ɛnto yɛ boa sɛ paa nipa bɛyɛ gyegyefoɔ nipa bɛyɛ nimonyam pɛ nipa bɛkasa kyerɛ nipa a ɔnwene ho sɛ Awurade sɛ ɛba ne saa no a Awurade ɛnhyɛ yɛn ne bebree Awurade ɛnhyɛ yɛn ne na ɔma yɛnya ne ho nsuro bebree wɔ abrabɔ na onipa bi a wɔto a wɔpɛ mu na kakra bi a na waka n'anim ayere so Awurade bɛsɛe saa nipa no obi a ɔte saa biara no wɔkɔ asɔre kwa onye o Kristo ni Awurade moment ni mo bɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma ne ma saa yɛnkɔ so ɛma Awurade Nyankopɔn mpaeɛ sɛ ɛbɛyɛ Awurade bɛhu yɛn mmɔbɔ ne yɛbɛtumi anya abɔtire ne yɛde abɔtire atena aseɛ na Awurade na yɛn so no ayɛ na yɛn so mfrɛ Awurade yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ so mfrɛ Awurade bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ana ne tene yɛbɛyɛ papa ne adeɛ ɛtene ne adeɛ ɛyɛ yɛbɛto ɛnwom awura wo mu asrɛ Awurade bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Awurade bɛhyɛ yɛn den na afei wi a sɛ awura mpaeɛ bɔ mu asɛ so afrɛ Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Awurade bɛkɔ so asiesie na afei nyinaa tumi anya abɔtire ne atena so kama ɛno na Onyankopɔn asɛm aba yɛn nkyɛn no abɔtire ayɛ adeɛ ɛhia yie wɔ abrabɔ mu abɔtire ayɛ adeɛ bi ɛhia yie wɔ abrabɔ mu abufuo deɛ yɛmfa yɛ biribiara o kokoɔ Yesu sɛ bɛɛ wiase onya abɔtire na ɔwɔ abɔtire paa yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ yɛkɔ so mmɔhyɛ bɔ Awurade sɛ ɛde Awurade bɛsiesie yɛn ɔsɛ obi a yɛbubu ne nua kwa no ɔsɛ obi a yɛbubu ne nua kwa no o obedi pɔn wɔ kɔɔto kɛseɛ no nnipa bɛte akyerɛ yɛn ho no akyerɛ wo nnipa bɛyɛ ahantan nnipa bɛyɛ ahomasoɔ wɔ wiase na Awurade na bɛboa yɛn sakewa wo hwɛ sɛ wobɛtumi anya abɔtire ma nipa anaa obi bɛkasa kyerɛ wo sɛ deɛ wonyɛ nipa bra wɔ wiase ɛwɔ sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ nipa bi aba yɛn berɛ so wɔn bɛkasa kyerɛ nipa a ɛnokwa asɛm no yɛmu nipa ketekete koraa Mom yansire Awurade hɔ mpaebɔ paa na abɔtire deɛ ɛne bɛtumi adi bɔne nso o ɛne bɛtumi nipa a wɔn nya tena
Everybody else much there be a report here. You to be quite able to want to answer. You to be quite able to go. Now, so I say, I see what it's answer. Now, so I say, I see what it's answer. Obiane bubu ya bia ya bone. Obiane bubu ya bia ya bone. Esle wa de bebre.